So Adansiniba TV maba screen so biem ene dwumadie na ye de bro no unim dada ne emra na se what the law says ena yegu so de bro ene episode 2 of the what the law says ne emra no ese ene kasa no ye be kasa e di afa se obi ewrepu obi ana se obi fifi obi ana obi to obi Monaa emra be ena Ghana mra no eka ana sign na Ghana mra no eka fa ho eno na ene yene yenwura Dr. Lawyer Ajiman Budu oye lawyer lecturer Jimpa osa CEO Justice Foundation ono na yene no edi enkomo enti yenko ne yenko ne emra no asiefa se obi to obi Monaa ana se obi afifi obi a ne emra na e wo Ghana no emra no se efa ye dada abrabo ho empempi no ohaw ne atete bitumi ba ya abrabo mu a ebehia se ye beje efutuo everyone na wo mu esuamra na wonim nia emra no se ne emra no se ye dwumedie bia na wotwe bia ye be kyerɛkyerɛw se ne emra no se fa abrabo mu nsɛm ene amani ho a eto da ye mu bi mu efemu da ne da yensa kan lawyer Dr. Kweku Ajiman Budu oye lawyer ni Anaa emranim ne osan kyerɛ emra ewo ɔman mu so apɔn baako mu a yɛfrɛ no Gempa lawyer Dr. Kweku Ajiman Budu oye adansini a ofri adanse fomina a ewo Asante Mantem enti yɛbɛfa fidie so na yɛkyia adanse manhene ɔpagya kɔtwe bɔnsere fuye the second ene adanse man nyinaa. Ene akosue cha de nasem abetu yenim enti asene yeye no da no me asem no betu dwa sena lawyer Dr. Kweku Ajiman Budu etumi amano ne hawo ho efutuo ewo niamra no se eso. Na Edika will say I am 17 years old and currently in SHS3. My boyfriend is a university student of about 25 years old and we've been seeing each other for 2 years now. Throughout our relationship, we have been having sexual intercourse regularly. A few days ago, I visited him on campus and we engaged in sexual intercourse. Midway through this, I asked him to stop because I didn't feel like doing it anymore. He didn't stop and insisted that he continue, and he did in fact continue. He's stronger than me, so I couldn't fight him off. He gave me 50 cedis afterwards and told me not to tell anyone since he was planning on marrying me when he finishes school. I really love him and I can't wait to be his wife, but I feel he's violated me. Have I been raped? Please, what should I do? Yo, enti sanya akosua echa esiene no. Akosua echa si oya baba we bia wedi emfi doing song a owo SHS3. Ne mpena no so wo sukupon a wedi emfie edronunum na omo atwempena be se emfie mienu ni omo atwempena emu yoden pa omo yenia oba ne bema bia omo wo sate bia omo wo mu no ebeye enche bia akosua echa akosra ne mpena no ewo sukupon mu ema omo de hihye so a na enya asem ketwa kra na okire se emra kensie no ekoso no mu ano ono no akwesi chai ka kire ne mpena no se de bi menye biem je se eja jai na efri mi mu ne mpena no so wante ne ho ase na okoso a eye nea obeye akwesi cha entumi anye ne ho science na ne mpena no ho oden chen no bibia kwawieye no abrantie no ma akwesi cha 50 Ghana cedis se obajiwe na mom nie sie no menka nche obia efise me wie school a meware wo akwesi cha se odo abrantie yi pa na ono nso pese aware no eba so nanso na komemu no ochidi se ne ekoso no abrantie yi ato no Monaa enti akwesi cha ebisa se ne mpena no ato no Monaa na dan na onye sisi. Yo ebusia yehina yensempa lawyer akwaba nua na kwesi che bisa o se den na emra no se efa na semi ho bedamase pa se masama memre aba mafidie yi so ebe kyerɛkyerɛ mra mu Ghana mra no kyerɛ se bema fa oba wedi mfie dunsia ekɔ abra saa oba na mpene so a wato ne Monaa eno nti ansa na yɛbɛka sɛ bema bi ato oba bi Monaa no ɛwɔ sɛ yɛhwɛ sɛ oba no pene so anaa wampene so
Lawyer na me answer e be kwasem ni na so me bisa nti Ghana mremu no oba tumi to be ma Monaa na There be ye mmra no kyerɛ sɛ ɔbaa entimi nto bɛma Monaa mmra no ma ho kwan saa mmra no ma ho kwan saa lawyer kwesi chance o hyase twempena mmra na wedi emfi dunum ebu mmra na ne mmra no sie ne sɛ abofra a ondi dunsia no ɛkwan ni hɔ sɛ obi bɛfa no anaasɛ obi ne bɛda ɛmfa ho sɛ wagye atum sɛ ɔne wo bɛtwempena mmra no kyerɛ sɛ ɔda so yɛ abofra ɛno nti ontumi engye ntum sɛ ɔne wo bɛda we na potokasa mu yɛfrɛ no defilement ɛne ɛkyerɛ sɛ akwesi chan mplen we defile no akyɛ saa na asɛm no akɔyɛ ɛfi sɛ ɔhyɛ aseɛ twempena na ɔne bɛrima no daeɛ no na ɔndi mfie dunsia ɛkɔ nti ɛyɛ defilement kyerɛ sɛ da na ɔhyɛ aseɛ ɛm sɛ ɔne ne kan na ɔpene so sɛ mɛyɛ wo mpena no ɔno so hu sɛ ne ɛkwan abɛda ho bɛtumi ayɛ no bibi no saa da na hyɛ aseɛ sɛ ɔyɛ ne saa bɔne na ɔdefile no ɛna ɛkyerɛ sɛ mfie mmienu no ɔbɛtumi ayɛ ho bibi anaa sɛ wayɛ no bɔne ane akosɛ kyan na anaasɛ na wofoɔ bɛtumi arepɔte asɛm no wɔ police station na sɛ aban nsa kam sɛ wafa abɔfra bi a ɔndi mfie dunsia ɛkɔ na wodi for court a yɛbɛtumi de wato efiase mfie nson kɔsi mfie 25 that's between 7 and 25 years in prison 7 and 25 years in prison. Say me hwehwe baby abrema no obi na yetumi yede ne fa ekwan bi so. Na lawyer me bisa o, embema nko na omutumi defile obi na. There be defilement dear penimu bia so your bar so your bema wobefa abofra ondi mfie dunsia ekono dear wafo mmra kese pa aban saka wa ene wobedi mmra kwan so se de esikan no ketwa kra ebema ono ye mfie nson ekosi mfie 25 ewo afiase nti na che se ye sugar mommy sugar aunties ni ne keka woni nyina e se yetumi ma mmra no efa na kwan ewo mo ho so mo fa nkola mbofra omundi mfie dunsia ekonkwa de wama fom mmra no betimi ne omadi pa sugar daddies no so omo ene mungyina yie na ye de mmra we ebeba omo so pa lawyer akwese chance opene so se ne mpena no ene ne beda ebra okosra no ewo suku ho nanso emra kensie ne koso no odu bebi no si debi minko biem I say ye kobobo na ye kwhyego na wo se debi mimbo biem kotoko die ye emre bi ebetwem koi me support kotoko nti o se I said no asem na fa lawyer inti no na just say me mpene minko biem ye kan na just still na yebeka se wato no Monaa na ifi se opene so enti na abrantie yi onu so hu se me mpena ne wapene so wabesra me enti ye se ye ne deda no ma ba school mpo na waba ye se ye bi se de maka deda no ne mmra no sie no se bema fa oba wadi mfie dunsia ekọ abra oba na mpene so a wato no Monaa enti ye se ebisa ye hu asem bisa baako bi akose cha apene so anaasɛ wampene so deɛ ɔhɔ ne sɛ ahyɛseɛ no deɛ akosɛ cha apene so ma akensie no kɔ so nanso eduru mfimfin no na ɔsesa anadwen ɛhɔ na nka wɔ sɛ abranteɛ no gyae ɛhɔ na ɔka sɛ ɔmpene so biom no nka wɔ sɛ abranteɛ no gyae when gyae a ɔkɔɔ so no nti wato akosɛ cha Monaa when jaina okoso no nti wato no Monaa na lo yenya nim se ne agroi se ne si ekote obi edru ni peak broni beka na wo se wo de umbobu eba ne sign up ne so na mom emfinfi ho baby no wo se masesa madwen no me sure se abrante ne ha no me na make on sa na mmra no se wo se eti ase nso se mmranum ye obibi a ye frɛ no consent no kyerɛ sɛ wapene so ama bibi asi enti ebetumi aba sɛ ahyase no de wobɛpene so sɛ akensie no nkɔso ɛbɛkɔso fɛfɛɛfɛ enso beduru baabi mfimfi ana ɛkɔ na wieye no wotumi sesa wadwen emre na wosesa wadwen na ɛwɔ sɛ bɛma no gyae sɛ when gyae na ɔkɔso pɛ wafom mmra kyɛ sɛ wato Monaa saa na mmra no seɛ mmra yi so wa ka sempa o ɛbɛha nkɔfo lawyer ebe ha nkofo pa na mo me bi se ye se me fan se akosie chan ne mpine ye fan se no nka omo aware na omote
na ebi enwumre ana time bi onko mo ampese mu behia no emre na so ye hia akwesi cha se ne oye we na hanso se menye minko biem eno nso na nka ni kunu no in this case wato Monaa na enkantete no na oba ware a ye fa ne se wa pene so se one ne kunu besi akansie ebribia nanso Ghana mmara ne sesei ne kyerɛ se wa ware o se wo ware o ufa oba wedi mfie dunsia eko abra wampene so a wato ne Monaa enti saa na mmara ne se emfa ho se wa ware emfa ho se wo ware ye se oba no se mempene so biom ana amasesa madwen oba wedi mfie dunsia eko woni na hya kensi ase eko boko na osesa na adwen e so ujai wa ware ne cry o so ujai when jaya wato ne Monaa saa na mmara ne se oba no wo yere no betumi e de wo akọ police station if you aka sign kraka say o se court bem say wato me Monaa eno de o ho kwan if say saa na mmara ne se as long as one pene so ana o pene so so eduru ba bi o sesa na adwen no ukoso a wo be ma no wato no Monaa nti o ho kwan so obekọ akọ report to police station problem ne say ebia na be ma no na ye de bronika no breadwinner ono hwefie no ebia mo won kola ebia ono kọ adwuma kọ ye adwuma edisika ba fie be hwe nkola no se wo kọ report no kọ police station aban no de ono ne be di mra kwan so na ebia wo na se ukunu ebe free ho untimi menhwe fie no be no so nkyerɛ sɛ bema to Monaa na oka se oyemi kunu nti wato me Monaa nti me nya ho hwe enkankasa oyade a otaya eno cry to me domestic violence bi a yaka ho asem yo lawyer na yenko aitwe kakra na akoso cha krata odibai o se emra oka se onko biem no ana onbo biem no okoso yeye na mu wieye no no si G50 cedis na mom ni esie menka ntwe obia wugidi se minim se woni na adwene mu de na wugidi se na onim se ne a oye no oto mra na enti na oyinkanka oka che ne se emane nka ntwe obia mintimi nche de enti a o man no sika no na emom megidi se bema na nim se wafom mra enu nti na okacha akosie chance mo nka ntwe obia no nti o chi so all along maminka all along hina onim se enfi dunum ne de enkeni se esimpo se ye mbofra ni na ye cheche yen se abofra ondi mfie dunsia kode untimi ne ye bibia woni ne ye bibia wafom mra na mranum ye frɛ bibi ignorance of the law is no excuse se the fact se wonim ne mra ne ka no ana ne mra ne sie no enche se wofom mra na obefa ho adi nti no de ebia onim ogidi se ebia ya de a enye wafom mra nti na ebia o man sika ne ka kire ne obo na no se mon kancho bia if say bia at the back of the mind dear onim say wafom mra lawyer enti mami bisa wo sesi adan na kosie cha enye o se odasodo ne mpenan papa asemo odo asem na ye ka no lawyer odo no for odo no ogusudo no se open mpra no na o report asem no police station na aban ne mpra no bedi na se okọ police station ho report se obi ato ne Monaa police for no be ma no medical form bi ama ne de akọ hospital akoye test a ebe kire se ampa obi ato ne Monaa efri ho no na police for no de sa adanse no e de be court na aban ne mpra na di lawyer na ade emregum kakra o be ye ne den o kan say enche bia na okosra no wo school pon ho nti enche ye no de enye hwe se ogidi se yato no Monaa onko police station ho ombeba na form obekwa koye complaint no obekwa ko trotro ne nkrata ho ombeba na form odebekwa hospital na be mfifi mu be test omo betimi ahu se ampa obi afa no abra wampene so na no na ye ngina so adanse a police for no be gina so e de na court sa na court ne be ma na di emra kwan so and you can say evidence is the name of the game yes adanse unhi adanse o de be court ama court na gina so akasa ampa wato Monaa ana wanto Monaa lawyer ansane be kokra no me se we sesi okwa police station ho na se police for wa woni mo ka se wo mpena de ne yen den eno so betumi abansa na ebanisa ye be ne den ye tight say sa asem no timi si but
ne mmara no sie no deɛ ɛmfa ho sɛ obi yɛ ɔmpena ɛmfa ho sɛ ɔyɛ okunu sɛ deɛ esi aka deda no once a wugidi sɛ yato mu na no wo ho kwan bia sɛ wobɛkɔ police station akɔkɔyɛ report kɔ police station foforo kɔ baabi foforo police for na ɔmo wɔ complaint unit ɔmo kɔ baabi na sɛ police for bi ɛndi wasɛm yie a wotumi kɔ report wɔ baabi foforo ɔmo wɔ special unit bi ɔmo create a ɛne ɔmo bɛdi nti no deɛ ɛnyɛ problem nti ne wode aba no deɛ no ɔmo deɛ ne sɛ ɔmo bɛhwɛ ɛwɔ sɛ ɔmo hwɛ ɛma yo dog ansana yɛbɛwie dwumadie no mame bisa sɛ yɛde bɛma kɔkɔ te sɛ wato ɔba Monaa na sɛ odifo a asotwe bɛn ɛna court no de bɛma no ne mmara no sie ne sɛ odifo wɔ court a court no bɛtumi de wato efiase mfie num kopim mfie eduonu num that's between 5 and 25 years nti ketwa kra yɛde bɛma wo ɛyɛ mfie num ɛna kɛse bɛtumi de ama wo yɛ mfie eduonu num nti court bɛtumi ama wo sa yɛbɛtumi de wato efiase for that period. We ye monato anase rape no. Nese ye kwe chine ye fancy. Akwese chama meka se my brantie. If ye mienu etwom, wo defile me bana. Nese ye pese ye de anu nso ye adwuma. Minim se be possible. Nke no so no ho asotwe no etisen. Eno nso se de si card da no. Eno eye mfie nson kosi mfie eduonu num. Nti keto ebetumi de ama okra ye mfie nson. Mekosi mfie eduonu num. Efi se emrane hwe ne se abofra de ondru mfie a obetimi ne bema ana obetimi ne oba aye bibi ahya akansie ana se ombehia di agro mpanifo agro omudi no enti eno nti na eno no keto ede bema okra ye mfie nson but wo hwe rape no mu na ato no de a efi se wadi mfie dunsia ekọ no emrane kire se wodi mfie dunsia ekọ a utimi di mpanifo agro but eno nso no se wampene so a ena ye rape ana yato mu na eno no ye bema wo se wudi for court a ye bema wo mfie num minimum a obenya no keto a obenya no mfie num we fiase ekosi mfie eduonu num 25 years ebusuafo ye beda lawyer Dr. Kwaku Budu ase se nanso wenya mre ne yen akyerɛkyerɛ nia emra ne se akosu cha wasempa lawyer akyerɛ bebree wakyerɛ yɛ nyina so bebree enti sɛ wonso wɔ how bi na wo wasɛm bi a wopɛ nea emra ne se ɛfa ho a wobɛtumi de abayenim na lawyer Dr. Kwaku Budu obenya mre ama wo efutu a wobɛhia pepepe da senne anase na wotwe senne yɛbɛsɛ nhia ɛwɔ nea emre no se so yɛda mo ase